adɔfo nom twedi amponyankopɔn hyira mmara mu nyinaa mu so. Ɛnɛ da yi mepɛ sɛ yɛhwɛ biribi kakra bi firi ɛkwan a twedi amponyankopɔn faa so ɛbɔ adeɛ ho. Anokwasɛm ni meka abɔdeɛ yi, nnipa bebree adwene bɛtwe akɔ deɛ science aka so ɛfa the big bang on the universe. Nanso so mepɛ sɛ yɛtwe adwene nyinaa firi hɔ nom ba yɛmfa nsɛ asɛtere yɛadwene sɛ onyankopɔn na ɛbɔ adeɛ. Na ɔrebɔ adeɛ no, the sequence of creation exhibits his unfathomable wisdom. Ɛyɛ me nwanwa yie na nyabotire no tie. Yɛdi kan no, yɛhwɛ Nehemia tinkun kyɛmu nsia na ɔse onyankopɔn na ɛbɔ adeɛ. Ɔse, you have made heaven, the heaven of heavens with all their hosts, the earth and everything on it, the seas and all that is in them. Onyankopɔn na Bible kyerɛ sɛ wɔka no baabi bebree. Ɛwom na mɛka sɛ ɛwom sɛ nnipa bebree wadwene a wɔdwene ɛfa adebɔ ho. Na deɛ ɛnwanwa wɔ mu ne sɛ wokae Isaiah 40:22 a Bible no sɛ he sits enthroned above the circles of the earth. Wokae sɛ tititi mmerɛ mu na Greek philosophers bi ɛwɔ 3rd century ɛka sɛ asase ɛyɛ round anaasɛ yɛ spherical. Isaac Newton nso abɛka ho asɛm sɛ ellipsoid. Wɔn nipa bebree aka sɛ asase ɛnyɛ flat bio. Onyankopɔn akɔ adi ka kan Isaiah. Ɛno akyi adeɛ bi a Job kan yɛ me nwanwa yie. Job chapter 26 verse 7 say he spreads out the northern skies over empty space. He suspends the earth over nothing. Asase so yɛsi ɛsensɛn hɔ. Hwɛ deɛ onyankopɔn akɔ aka Job na kan no Job 26:7. Na kyerɛ sɛ onyankopɔn na ɛyɛ yɛmpa na science foɔ abrɛ ho. Afei na wɔahunu sɛ asase na biribiara so. Yɛwɔ wɔn a wɔn discover nneɛma bebree wɔ asase so a yɛdwene wɔn sɛ wɔn yɛ nipa titiriw. Leonardo da Vinci, Nikola Tesla, Thomas Edison, Isaac Newton, Alexander Graham Bell. Ni nipa bebree yɛsɛ wɔn discover biribi na deɛ wɔn discover yɛ no na wɔn na yɛ yansi na wɔn discover. Maame nka sequence of creation nkyerɛw na ɛbɛyɛ wɔn nwa. Ebi a wadwene ma aso papa. Nanso nyansa ɛwɔ mu a onyankopɔn de yɛ na meka ho asɛm. Yɛdi kan no Bible kyerɛ sɛ onyankopɔn bɔ hann. Na da ɛtɔ so mmienu na ɔbɔɔ firmament, ntrɛmu a yɛhu sɛ the space between the earth and the clouds. Da ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna ɔyɛɛ asase a ɛso da hɔ pefee ɛde nneɛma efifi wɔ soɔ. Kyerɛ sɛ ɔboaboa nsuo no nyinaa no a ɛwɔ asase so ha no ɛna ɔde kɔgu ɔmaa bi yɛ po, ɔmaa bi yɛ nsuo ɛtene ɛna lakes. Na owie yɛ no na ɔsɛ ne nneɛma fifiri so mra. Owie saa no na kyerɛ sɛ asase so ada hɔ na ɔbɔ awia ɔsrane ne nsoroma sɛ ɛmkyekyɛ ɛna mu, ɛnkyekyɛ bosome mu, ɛnkyekyɛ mfie mu, seasons ne adeade nyinaa. Na awie yɛ na kyerɛ sɛ asase so ada hɔ, nsuo nso ɛda ne baabi, ewie mu da hɔ na ɔsɛ te saa adeɛ a ɛne mmoa mmra nsuo mu manyamanyam, all the fishes and the big creatures in the sea and waters. Onyankopɔn yɛ no da ɛtɔ so nim na ɔsɛ ne aba saa deɛ wie mu ada hɔ nso nti no mmoa atu nyinaa te sɛ nnomaa ne adeade mu nyinaa ntu mfa wie mu faa. Na kyerɛ sɛ aba wie aduane aba asase so a ɛnam aba ɛpum ne nsuo ne adeade mu na ɔsɛ ne te saa deɛ a mmoa ɛnanteɛ nso so mmra. Mmoa ɛnanteɛ no ɛba no ɛne mmoa atu ɛnam no nyinaa no ɔmbɛnya aduane adi. Ɛno nti onyankopɔn de aduane ma mmoa ɛnam no ne nyinaa akyi ɛna da ɛtɔ so nsia no a ɔbɔɔ mmoa ɛnenam fam no ɔbɔɔ nipa wɔ ne suban sɛ ne nsa so. So you look at the sequence. Light, Genesis chapter 1 America nsɛm yi o. Light n'akyi firmament na kyerɛ sɛ wie mu ada hɔ ɛna ɔtee nsuo a ɛwɔ fam ne soro no mu. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɔbɔɔboa nsuo a ɛwɔ fam ne nyinaa no na ɛso da hɔ na ɔbɔɔ nnua ne nneɛma a ɛwɔ asase so ha nyinaa. Nneɛma efifi wɔ asase so ha nyinaa. Da ɛtɔ so 9 no ɛna ɔmaa light baa wiem mu a ɔyɛ owia ɔsrane ne nsoroma. Da ɛtɔ so 5 ɛna ɔmaa mmoa baa nsuo mu na mmoa ɛbaa ewiem tu nam yɛ. Da ɛtɔ so 6 na ɔbɔɔ mmoa ne nam fam hanom ɛna owie ne nyinaa na ɔsɛ momma yɛ mo nipa wɔ yɛn suban si yɛn so. Deɛ ɛfa nipa adebɔ ho no yɛbɛka ho asɛm. Na owie ne nyinaa na Bible sɛ da ɛtɔ so 9 no ɔhome firi ne nnwuma nyinaa ho. This sequence of creation, wonderful and great, yet the act of wisdom Jehovah expressed is my concern. Onyankopɔn twedi ampɔn onhyira wo na dom ti. Amen.